enka mo wado wa enka ododifo beto aka we wajo wajibe me ya boso a by force ade be ma nem se wo hu ma ne wo fie pa nti so of mame me futo ya me de ma no an openso so a nyami kan se me bo a wonde wonya no oba ne beku no yo me nso so me da ase na abrampa na se me ma no bra mo na mu pa nie we de manya ma ba ma o se me kwa adwuma na oba no aba betena ho na se wono na ekwo chimi o na makobie foforo so na me ye ne yetobi ama me a still odo fun sa na free hin nana ya me da se pi nyame nhira na ye nche ye tiefo nana ya papa bi wo Holland abrochimem nana kwabra poku adonten hene o Holland sisi o sisi de osi eya dawo no medanase wo hwe program no den medanase nyame nhira no nchia ne ma na tiefo nyina so ehu se nana kwabra poku o live no kwasem nana ya udi ka se na pese oba be ma na nana abrampa madwena sesem me maye na form do free say me maye da form nya me maye ne se bi usisi mo odin o enya no nko a me maye na ne ubotom so be denya ne anopa sika wuyi atufie se wo ba wo be san nya bia na wunya bie no nyame nenim enti se wo kro timi ma 1 cd 2 cd ana so ya de na no ye mo bi 100 cds ya na aye ntokwa ne kwan ya ofa so a ofa oba ne ntino no 100 ni sa no akra na adwene okofa oba abodam ni a se ne no mo asem no ye nya ba bi anka no David nana ya eti nana ya me de medical kan be ma no onya oba no me tunufu onya ne sesi e ofa no koma na busuafo nana ya edie ne yaji ni wiase be ma tisika be ye ho ade ompe wankwa me ye ho ade o na nadwumam hwere no edi ade na obenya afiri mu ena me kɔ nadwumam akira me kɔ nadwuma eno odi ade na abenya nana ya wunim se be ma pese ofa na yire chi a eye minute kakra bi o enya de abeye obusa bi je no azuka mo eye minute kakra bi wo pie no obekwa akoya wo be ya pepa na no eno wa betena sisi e force asa na asa ma me kamboa so na enye mna tintin na de betena ne che ne kire se be ma no odo ana se wo ya de bone oba no entity yi ankasa wo anya bi be ma ni nya no ntisa be obewu ntem emema bebro mu tiri mu apa amunamuno ni mfie nuru ba bia ni tiri mu apa ni nyina ye sa ne ma we nyina aka ho bi odanyane anopa yam hihie na odi pie ti adwendwene beto no so oba we nya oba ho so ne tena zo mbobɔ bra kosi enko na ne be ma no kwa brochire so yo obekɔ obefrefren telephones ama ho so ye be yi na dia na be pam no ai enti nana ya me dia futu ametunu se onyai no ma won nyi na nim enko se yan kanse obi a akra obewuo no wonni wura Roman father botom no siri anokro obewu awuraba no wonye no woye ne hwea wonye ema nyina omutie ye betre ye nyi ba kokora firim wo ya brewo wo ya beba tie ne tie ne yie awade ya yonkofa nana ya ayewade ya yonkofa so oba na be ma so ntim no wonfa yonko obi ma jane ma ne nko edi enti na sebe menye obi adwuma ye edi hwefie so so ye wadwuma kakra bi ye nyina de boa adwuma mu ho no ebi kwa ye kan ma na be ye adwuma ne kese na wontra wadwuma mo no ntra wadwuma wo de ne de wonton ne ma no enti ma na be ye adwuma no ana na ya hwe enti ye wo so mba hai na obi aba so wo de na sam oba wo ye oba no watruntram ne so wonko dabi na adwuma na wo so oba be ye ne ne no oba ne sei e wo so nya abotre de ma wo mu obi wo ho be je wo number na ya yete ya kanya agudie o se de anaju nipa ne timi frɛ wo ofrɛ no oka na sɛm o nsɛmata no se hin na wo se hin na wo no ofrɛ wo ti se wanye oba obɛte wase a da bi obadwene se de awura yi dwene enti awura no onye warefo onya no na boss no ye bɛda nase nyame nhira no hu ni mɔbo nyame nhira na ya nya nipa nyina na akoyo madwuma na atete sem se ba obenya ho mmerɛ kra onya mmerɛ hunu se bia nka futuo bi ɛbɛsesa oba no beti be ma na kan wantie ana o se abrante me na madwuma no adwuma no mehwe sika na minya se e ba fom enti kofie o ko wagya ne kwan adwuma duru se na akoye na se ye yiwadi a ya ma krata se kofie e ji sika kodi so be kwa kwahye ho akomfo so be ya di emfo bia ho adwuma bra ne mfa ho
but adwuma wura we di wo hu ne mobo se ji wei na wa fa koy wadwuma ho de wo yere ne ba ho a emegu madwuma oba nda bi obi onsi ni trase gumani mu ase se pacha enne man nyina ni magu ase sa ababa yo akoka mbeka mu nyina nana ya force aye ka ho asemi meni adije ne ememe wo fie nyina mo nka no kre emema dodo se ne ta tonta dodo se nkra na be ma twatade emema dodo se ne ta tonta na wo twibia maku ana da bi opeso to atare foforo ema de nana ya se bia no opeso onya de foforo de hye no na o twama ntare apesika de abafia uzo se ne brafo eti mempene nana ya oba na guma nyina ni mu ase eti be ma no tie menkre ne fama so o hwe so de a o tie onkoja oba no onfa nkoma na busuafo nana ya mesi afutuo bia ni wa oja na no aware foforo onya no no tenase nana ya wo tenase no onko asori ye eho na nkyerɛkyerɛ no omu kyerɛkyerɛ emakuo Mr. Champo omu nyina dia na so e ba Tata Lester omra Tata Lester for beje no o aso no yantum aso da bia ni wa ewo kuro imu na o mai ma yatum onko kyerɛ ni dia so obi mu no onko makuo for mame maso awade no baby ko de mafa so no me pete me nye oba obete mase Mr. Champo mu dia dance aso no bi wom ye o mani abre pa awade ye onyobema obede da ne form abutubutu no na wonu awo bi kura wa support na ma wapeja na onko enko pesa oba ni bi na Mr. Champo ka se me de pa ebia na bremai na ni ye sote na wo hwenufo ene tuo ebese bobo mai atasui ana no wo hwe ana wo ko hwe wo ndi akofa bre no emema nyina hwe ni ye o akofa twintwan emema nyina nsori mema nsori muntina mai bi ye se ye enefia da wia hwe ni oba bi ye emema nyina nsori wo be wari ama wani enna ho nana ya bembe bia be wari azukam sei omunwari omomani na ho uko wari nuwa nyabu tire asenka azuka teme nchen ya nka wo ya na dia na nka oba ni gina glass mu ha ai no azuka bebo no be ya di o na azuka sa anom ade he na so no be gina gate dabi je besere emema nyina mo mani na ho so be wari anyi wasum dua mo ani na ho eni ahofa achi ena ni sika bi so achi hwede obete wase no betim no watu anamon na ade ni pie nipa no okasa obi ahu se azuka yiri die ne sesu binia na ukofa de obe marijata abeso minimum o wadwumam we de miminim se okọ bodyguard school ukọ security school ene kwajata ni bi se na nkiyanfa security kwa wadwumam obreko nana ya bema no onya oba no onya no oba ni nimu bia de boa no na so ne wo ma o montrance no munya nhyehyeye na otwa na abusumi yonfo muzika nko yankwa ahoma no so tiawa 5 minutes per na yene yetiefo ne yahwefo pa enkodi asem yi hu nkomo we de enye hane abrochire o adum ha ya ena oba bi eye bema bi sete wo ye adwuma minie wo fa ha minie ba bi obegina bia eye de adea it's everywhere you go ne yemfa ma ho ahoma ni etwa to mu na ye mo nkomo 0551931931 0548931931 na ye nkwa yanim obi anya ma ide aye tu afa so sen tu on. Hello, good afternoon. Afternoon, mama Serwaah papa bi ohine mpacho mientie o ama me unu abama Pizarro ni me do kinkensu Pizarro sanigu ho ne yanko mama me so na gu ho no machia ono obadwafo nyina na mama ade wi oba na ye no bema no nya oba na chi sanse wi ase ba bi eri bi ne yense ho ana ni bia odwuma ana wakoma yemom so oba bema odwuma ba odia anya bia oni mu bia de mo adachi na me nya ba mama me mo asem wetaw yenya ba bi no osini kunu efema ana osinde saade ya obafa kono bi so na wa ma bema no na dwuma bo no ampa bema no yo defo a obi a wosisi adan wa company si ade obai anhwe nyankopon ade ne kwa duro so koye ma ni kunu no enne bema na japade nyina fini sasansa oba ni gidie ni se so ma japade ni fini sa bema no enya ma samsansa wo yesika no de kope obanti ne bema na japade nyina bo no nan se oba
yira on the tintino ajapade nya bona ebiso aka oba no nti eduru ba bia ba ma hu na de bia no mo ni ada ono atwo me nya ba bizarre nke gas makra yo yeah that say we dey fear women pills in me ton bi hello good afternoon. Hello, afternoon. Oh, he name Pacho, mintie we ye. Spiritual marriage now, no. Spiritual marriage. Sorry. Where the home wa ben is wo. Home wa ben is wo na meduma bontene so. Man kasa. I see. Me that say. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Obaa Yaa me Pacho me ntie we. Pacho me caution, me kasa si gonwe. Aso de me wa kan say, papa no onjai girl no. Na wo bi be na juma wo that is say, and say wo professional. One professional so approach. So nya no master man. Hey, every day. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Oh, he me Pacho me ntie we. Me Pacho me give you heba. Yo, me Pacho boy. Because mami, the man is a to na wato area man. Na awari na ayeka no. Se o kwa ware na we nhunu enipa o ware na. Ubewie no na wafa kofa abesoa na dia so awo. Because we see our bana asati amo ware no. Wo se nhunu fe yempana twin mu no ni suban ne nneoma bi a oye tsan ame na kire wo se bugura ware mu a sei e no beda no ye enti se wan tini onzu emra mo twempana ma ka hunu se mukoko wura ware mu a ko kwa kobre enti de bia ma me ya me ka afem bi se de ma woni oba mpana na bo fumi ni nza wan hunu oba no bi a wuni nyansa oba woni be ma twempana na bo fumi ni nza wan hunu be ma no bi a wuni nyansa. Because at the end of the day, I was saying, I gave you a year of some here. In case I saw who you don't know more with you and stand with the animal. Yeah, that's it. Now, Grandpa, who are you, my for yere? One quite you must we reach out. Hey, add them, my memo. Hello, good afternoon. Afternoon, madam. Pacho mo te. Me Pacho, your way announce way. Bako, Pacho pe ke ba san mu katra. Yentu Mirika. Ayana kuma de ndaka te. Kenya. Ye mamen kaino o mo separate ka krasha separate ko tsaka na onye na juma na shete ba se sadia onya de saka man huwa on pa ko onya de saka man dia ya o ba do mitene ba anya ka un yente min jina se kan ka se o mo ja awari ya ba ko se awaja ye enye nti ni kwa mo pa ko wari ye mek makan se o separate ka kala na ashinjue mbra amen. Yo, where the anto why I said that. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Good afternoon. Oh, you know me Pacho me ntie we we me kasa si Uzma on. Hello. Me Pacho ye tie o. Me mo ye program bi wo. Me Pacho program ne so na wo no Sompa Nkomo me ntie o. Yeah, that machine mo jina pa mo ye. Yo. In fact, program na mo ye in fact, me se pa. Yeah, that's it. Na me si afono. Mo ncha mo pa because the man no wo mo pa. Mo ncha mo pa ma. Ada obi de bi ya wana, papa. Me madam ka se uwi. Hey! Obi de bi am. Enti say wo so wo kasa free hin say we ya dumo nti wo de na ye hin. We me kasa free aziama wo aziama nzema ho. Enzema nyina bi wo ho. Wo yo kafra. Bebre wa ha. Wo de kundum na ya momra na momre. Ye no ba bi so wo tito do mu so a enya agro na abrampa. Wo kwa ye adwuma abu yi. Wa ei. Yem for frefo otwa to yi na yem munsim. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Hello. Obaa Yaa man Pacho me ntie we. Good afternoon. Good afternoon, Obaa. Pacho me malie kakra. Me Pacho ye nkwa. Me Pacho Obaa no nya de obobla. Nso be ma no nja no. Nze ma ni nyina ka. On bobla nso nja no.
Medase. Kene wa anye juma so obeka to dem an on pay juma nso njano. Hey, everyday. Medase. And I know you say wo fro ka buei, wo fro ka buei, wo fro rupla buei, wo fro train buei say kra hey everyday. E say yam fa hin. Wo kwa adwuma ye bo wo yire. Wan kwan so a wo yire jaa wo. Nti ema no nyame anim ni ebi ha adwene wo. Ebi ha adwene ma wan hwe abehia akomfukura wu. Ntowa. Nana ya. Besi abrantie nyame ne gina eche wo se nkuwa wu kura. Me ya yiwa di adwuma. Nana ya hwe se sika nu botom a wasem nko. Ayi befi a wo na aso ankonya. Epepa table so. Epepa table so. Na se obi akasa che we ni how. Na brantie nyame abɔ no wanyansa no adwuma ye adwuma. A wonko ahunti no oba asase so. Na woni abusua. Dabi he mesi wewu separate o. Wo ye ne dey o. Enye yi onya no. Onko fa foforo. Nana ya nya foforo kro okofa onya no. Se ko wa ban mo onko no mko sensem. Na obi ankotra ne ba bi. Adai. Emani bi ha adwene dodo. Na nka na memeti yi. Na Mrs. Esther Mensa tia. No kwasem na ne na nka wote akonya ya so. No mu no ohemi. Adabi. Oba bi hu chu pe. No were you red card no aba ben. Na so ben wododo. It will show me. Dabi na me kra no na ya. Ensi. Wonti mi meye sa ade we kra so. Ana wonye so. Enti e betu ma nyina afo. So free so person ware no waso mu dwowa. Fa ni die ni buo ma wukunu. Enye wo nante ko adwuma mu na oye masse mo begya. Wo da bu sa abije. Abije nim sanse ma me kenya. Na abije dem sen kan yiri be frɛ ya brochira ba. Obefra brochira ba be so ni minim. Na so oba ne tenase. E kan ho nto ne fia. Dabi ejina na ya. So oba no o ma ne chance o. Wa ma ne chance o. Ebibie ni ho ye bi ye. Wontwa ne ma so edua be wo no ye tu ase ye. Yensensene so. Osere so a wa wani na ne ko akọ so. Mani nyan no. Wo wi afa na me friends unko ja no. Me di akire. Say di asa bibia beba bia ya bibia wona. Tie na na ya tie mu. Na na ya tie na me mani. Dia ba wudi animu. Awari jaya na abrampa. Say bibia na abrampa. Na na ya ma me ka no krentire nipa. Me dia me say ube paint me black. Paint me black. Ade a me pe wo wiase ne nipa o ye nya atwom. Me ka no kra tire. My lady ni ha. Obe ya tie na abrampa ya bo a. Na ya tie. Asema mpese ma tie ase ne se. Nipa wonye no. Wo ye ne de wonye. Awura woni bibia e de ma brantie enti men konko di akire enko patel dabi mani nya no yati wo janu na say next time okotena fie na kom dini yemu a obe fie nyansa yati edru ba bia man bi duebo yati me dazipi abije di bibe soso opanyi ma omuso e abusuafo enano na ye wo fie ha Friday na papa bi de asembi eba bedan yen ejansam no tie ni nyina wie de ene efa bi to so e na yenkodi asem ten na ebre ne ko eja ese de edumu obi so afre senzema ono so kwa adwuma sa ne yere sa no ani o na me da se chetie fo nyina ma hwefo sesi ade o man mo ekono sa na yese esie kire se akwese obia man ho so a no oye ne ope men susu se aware na amese me ekoro no me na me ekoro fo ni gie mu ana se me ekoro fo daache enu na sesi ya no o mai mu no yehunu de ekọ obi akwa ware se me ekoro fo daache me na me ma daache mabusua daache masetenem na wonko a sa mrei de wo pra hwehwe no onza zo obi fra wa se wo kwa na yire ya dai aha die ntina ne yire dwene sa adwene no ye no nti be ma kwa sabi wudi na chire o pede ye bai me wale wo se kona me nso me nkona mo manga jo se me kwa asame ade ne ye sha asase no ade ba ade ne ye sha akoya se wato sabe ayamwa na ade ne wo fie entetia ne aduane a wode ma no enu nti opie ye na emwa ne num se wode aduane egu hon mana se wabade de o mu omaduane na se ne yesi kono wabrabo mu ankasa sabe ye nchiri mana sabe ye ba no ye behunu kwanya ye befa so ne atumi de akekere ya abrabo awade ejina wo se abrabo da atumi no mi enu ne nkwala ebe mu enu nti de friends awade ne ntumi nkoba se
me ware ma betan me ma me be ware ma betan me bushia me be ware na nko na sabe o de me ko de me ba dabi ani yemfa ye nia yenkasa ye nua kodwofo su ewu ye hwade ye siko we ma so odi pu we ma so odi pu sabe menkasa me yare da hom no me hwem na tsen for me yare da hom ho na krokro me ho na tena me nkyai sabe me no ko ne se o ho kire wa meboa na me so me ho kire me abeboa adwuma na ye di wachi what ase na se si me ko adwuma wudi me kire de ko pede be e ya brabo no de esi ko no na wade de di firi ase no enu mum na ama se si ano ye prehwe ase na ye hunu ye ho ano no oba pa me da ase me so me da ase abusuafo na no na me ka kire me di kan ti hu kire mo say last Friday ye wo fie ha osay yaw e de na semba bedan yen say ejapade a wono ne papa de eja oni onua ba se ejapade ne ye 100% ya papa no ade mu 40% ama osay yaw asa de 40% ade ama ne nua ba ana afei wode 20% ade ama saa maami a ye di ne ho nkomo ya ye friend Elizabeth Oseyi sese maami yeso wa abrochire adofo no ya friend maami ya free last week besi samre maami ya ye na dwene se wo ya ne hweenye ye obo no emmo wo frɛ no nso so a won ye won fa nanka oba waba wade be ma oba waren wa firim wanya wabro wama wajapade ni mu 20% emanfa 80 40 won kwa woba watimi dia boso abo yema tabri ahwiri dia kwakwotena abrochire sesei no papa iti hei emwa no hia wonya accident besine wonya amwa wono so a wantimi fa bag inseni kom enkwa sresrade ene na kakra o papa de ma no nko no so nidi hu nanso ya boma mi ya bo papa fa bi to so na ya Grace ya nefa yi maame ne picture eto so na wono mo mpene ma yen ebi ana de ye no ebi ofiu se onim number no enu nti na wonye den wonfa enu no owo case wo honom because bia oba frani bia na efa me pa cha wate ase ebi ana onte yen ka yemfa ne picture no ento so na fei obi ni maame ya na dawroma wontia ne na so ma yen se Sompa Nkomo ya frɛ na ono ane boss e yaw ena dia ba bedan yen se wo papa Japade a wo kyeye e de wono mu nyina de ma no watabri ni nyina sese agu ne kon de akotena bruchire de anim ye pe no na abusa no de mu nkyire mu amaye no kra de a ene ene ye jo se yaw de ama no o se yaw to ma mi nkra ne yen ko ye nim eno amaduma ya for Elizabeth was say me pa cho oni se bi o mi ni ahode am de aduma timi sro papa Japade de ma fama de ma me ni ahode o ma mienu enso de mienu sa awurade ma me boaye wa na me ho kire me o se mtimi nyaduma bia wo me ma go school se me de na nkwara ma hom school me sere wa aboa moai ma me ne se bia me go no asena me ho na akire me ntan me sere wo no fam sika ma me ne sika nya wo dia o kwa wan bia nkanche go fam di wo chimfie mienu akotwe ma so ma me ho akotwe mo krom me papa me ko tan wa 9 years me be di wachi mfie mienu akotwe ma so ama me ho akotwe me papa fa no fa mienu kwa abrochire enso mo nyina na me kasa wo nti obia na me yaka ntimisro wa mum kwasa do ye na nyefe edidi wa nya ode ndivo ni me famisika ba me na mo ntome mfanye de me be mfanye ma na o ji skar wa o my 250 gava amago krada wa dia ji wido pension nyina ade ntina timo ode sa o ma mo de yen o ma 250 gava nta amago krada nwe ni no ma hye wa ji skar be be we wa sa ji wido pension sa ade ba nko timo ode o di skar ye de papa ne pension sika so wa ji ni nyina wa ji pension wido pension wa ji ni nyina ni nyina o ma 250 gava nta amago krada nwe ni no hye o diska 6 years na ekoi ade ene timodin za na brampa kan bi bichira maami na Mrs. Champion brem na ye nko second case nana ya medasi pi nyame nhira obiem nana ya hwe ewiase ho mese de obrepe ye no ono amu wagya wokọ pani osey ya wawati meza nufa so yi nana ya se o kana brabo a na ka abroche no wokobie accident ntino wantimi ne papa enwu se okwa awo no ne aniyema ebe ano no ontimi enti aniyema me nye o mabro hwe ewiase wo mu wani bre ade pia ho unya amane o meti ba bia ose ya ne papa esama wo bia no ewo so osore maami jira wo ikura no nani afi wani afi enti die ben ne makaka bomu de kwa wonko a na udi sen da bia udi sen enti ya besre no ya besre maami Elizabeth osei mu amutie ye ne ya frɛ maami ya
yenka se nkomo a wo se ya wudi ne anyina ye nokre ni ye po no so anu mu asem na ya se de odi kaka ya bona ye nya no mpo no waka bibi se bi o se ya wutwantro enti mu amutie ye na mu ni mami mu mo na mane se ne ba se ya ni kru ba o se ya ese ejapade a ni papa jai eye sika nana ya enye sika keto no ye ka ho asem o se krata no mo atiefo mo fanto so na wo mu na atiefo hwe ne ahwefo nyina hwe enye sika keto a o che ne ma so wa kirekirem se ekura we die ye 40 krachi ni ade yo wo the percentage si atoto ho se is kind na da so ye o suahu ade bankman jano FM 1 billion na bankman eno nso so se me wura finti man ono ko pension ti na wo no asemu ababusuam wo bank manager nso so a wo no wo hwa bank da bank ya no che se ntawantawa ya yi nti no wo so watabiri bi de ko 1 billion meboa nana ya penny o say a ukire mu a ho o se ne papa no save kakra so wa ha enu ho asem ne ewu na manager wo hwa me ensa kan ne nua ba o kan no 2 billion obi abenya ne nua ba de onyane 2 no ono wo say ani ya yire na age ne de wa ya frim na o say no nso na na abrampa yemfa nya ne kire say se na o se ni twotwom two ne maami a de bi ono ne kwa meba ho ewi ase yese ni oben wo na suro no kwasem onu na nya wo a obeye wo na na ya hwe pani o na sem o mobona ye dia ye no maami dia ye no ye se ye kase maami le fam nanti ye nka bibi nkire no maami ni fani no maami ni fani no se nya bu tene tie abusuanim nyina na wo ye tie na na ya han bofo na na ya hwe de pani ti wo hunu no ufuru wo nyina wo ya koda furu wo nyina kra wo hu wo papa abusua ne hunu se dabi awurai ebia na ensusuye ode ba ne nye etinya de ebeti asem na be yakuna papa yu na agigina ana ota maami achi wo pachau ni nyina mabusua ante ase na Kristo da wakoma so chese wo de on Bible de no kwasem ye wamu nya yie ana pani sei edi akire na ya wonim he abusua ai papa firi wo ma ya de pa omuzo mawura ni sie yie na se enti wuna akota akire no nei etu a wo papa di jawo ehun krata nyina papa maami afatuo no se oba besia na etutuo yi so okotutuo no so ko de ko nana ya ka papa yi ka se e wo Ghana ha se minni wono mo o se gi ne fada da ho maami se o se mi enton fanka sika no na ya cheni nyina bu na se maami wo de ne sa wo nani pa me se wo de yi nani mienu wa bona dwene bo ma se wo se ye no ho wie nye eti maami Elizabeth se wama ukuna busuafo krapa no na unim se nka jabi wa jabi ti ase eye den ya ne papa ntikafo ho anka asemba obekọ emfie nkuro se nsia ekuro yi no ontimi nkofie ho wontimi nko eti nka ni sika wonyaye a nko de dada no na papa no ba bia ne sama obi anyame nhira no onse ohunu se ebedru ba bi wa hwe ne mebe mobo efie mienu osi wo kromo osi bi mabusua na osi bi ba me on person na chiri be basa enti mo maami adan na wo pese ohuri si mfimfim eya ma tese abusua ansamba abusuam tese wo huri si mfimfim opani e ma ni binye o nana ya ebi yankani ewrade adi o ebi yankani nana ya nya bi na si adumi adum die yi wenye oba akro ya wenye oba asem ye ken mesidi o bre pa ye no wagya woko wo be ya ntirisi wagini nyina ana da bia wudi sei enko dai sei ana di mo mu wudi enka 40 no mo mu 20 mpo wa fa 40 na ka ho 80 edu 20 aka ho na wo ma o etuzu beja wati edi amama nana ya ye be sere ma Elizabeth omu hwe na omu tie ye omu mo na mane na enkura ni sika ho famre wo mu etika na achekra awo eze kurubi abeka ho tiawa won famre wo mu na papa won fanya na dwuma no nso ntimi hwe ne ma entimi ko ba se ne papa eje ni sika we nya wo no obesere wo o mesere wo sika wo se ma me ma misika ni di eye me papa na eje misika ya di aboso aba kuru se fie se nye se papa yi de krata ato so a we nyina ko bagie o ene nye wo mu krom su na si a enko ba bahwim fie no se wati abrochire se mso one ni kunu ene onu ana semwa tina na ya mesere se ma Elizabeth o sei na si ni fie din sei kana fidie nim efe na amaduma sa na dodo na fie no mu ni edin o enye din ketu amaduma ne nye me wura ho ama papa no pa abroche kro no ze de se kra UK on
land ye besre on fam ai papa yi o maja pade mu mu sika de nana ya ne gusu ono se de etie no on famre wo mu no nya sa eniema ho ye no edu ba bia mo ma enipa bi ye bone papa yi wode ho sa untentimi nkan ma entimi nkan ma wa free mu nso akwatwa ntoma be ye yi obeba be ye yi Minister Champon papa yi na se maame no wa ye na adwene se wono akọ no a wono a wonfa wono nso so a wonfi chese wabu nwi agu na som kan bibi kire no nana ya obi abobra ne se woja ejapade a owu a ansa na unsa be kan bibia no letter of administration ya edaso na me se me bisa ore se maame no ko etimi ko ye letter of administration no no ko bia na na so no one na edi akwani aba wono na edi akwani aba yo enu nti no se one nya na ko ye sa letter of administration na meka se papa wo mere kakra wo ye bema ena maame no so ye oba ena mo nya na moko because my sister bi ewu ya ye ko ye hwe ne nema e ko ye no ko a ni nyina mo mienu nyina na mo nti obehu ne mobo kakra nti obehu ne mobo kakra wow abusia de ya abusia de papa no so wanya abro enu ntense wo yi abusia ma that is why you papa no kra ma wow what to papa abusia twene na wudi maame wo yachi ho awade egu but o papa de you continue to be the question wow enu ntino ne oye no na fence wonya na no so no menka say ne maame na ye no why ye maame na ni brade pa no ni brade do some be so we say ya because the pain I say na che say bibi kakra hwani ase bibi hwani ase wontimi nya sa de we say ya de banko wona na wo say ya de Minister Champo ya de dia papa ya kan ye no yiyie mu a ye pene say maame be fa fo ne keke o asem na ti sei eda sei 1 week yaba maame no fa phone ni che say won fa che say land abonte so de asantefo no obi a wo munya ni nim ya ho obi a hwe program ya aka kire no fa na won fa obe fa na ka wa fa but person man ti ase so wo bokro no e ya kro no na maame na bon ti abrochire yi waso ntem 40% ni 40% 80% no enya ne dia wo bokro no papa office abrantie ontimi ntwenso no ema land ho no enu ntina why say because when we be ya odeko na mo monkan wo say onyankopon wo kuma efrase mobra wafo se wanya accident wontimi ko wontimi ma ne ho yanyankopon emobo enti wo so no wan hwe yi a me na me fuma no nka ho da chi na so kwakwa hie bi fi se kwase buo no ya wo buo no wo diska no ebe hwe ya de etasi nso de ba wo so de ba wo enti nana ya na me no pa won pa ye ni photo atoso won de wo mu ni kan won ka se wo kwakwa sama ye ye be di eche land ne nyina ya tra obi o ye nyina ya yakọ obi ye nim se de wo sitie sika ya wo ya adwuma ya wo nya ade banko so fa me wo se sika ya se na onim no bebre enya fo de nso wo fa ma wo mo na ye se woni brade na mo mo hwe bibi ye na se bi anto no akwantimfi eja yenkwe yo na na dase mechi etiefo na asɛm a yɛnua de ba last week ya ne wasade abɛn asɛm bi a o ka na wadwene ho mienu esan sɛ wiase we sɛ o wiwɔfo nsa na wahwɛ nsa ma menka nkyerɛ me nua bɛ ana sɛ me bra pani ya wɔte wo no sɛ sɛbe wadi abusua hwamɔ ɛna ɔno ankasa nso wadi ne ho hwamɔ san sɛ me papa ɛna ne yere ɛyɛ me maame ɛnkyerɛ sɛ mento abusua a me firi mu ɛntɔntwene na wonim ne he maame no wonim ne Obaa wade ɛne on na wo enti wo ya de bi ehunu sɛ ade a me yi enti ɛbɛboa me na ɛbɛboa abusua nso on sɛ yɛmfa boa sɛ de ne kora nka sɛ mo hwɛ de nyame yɛ wonua baa ne de ne nsa kan ɔno ne nya free wate ne nsa kan but wo a wo ne maame ne kɔ ba na uhuri di n'akyi ɛde be nti da abusua ne ka sɛ maame ne yɛ ma ne nye kuna ɛde be asɛm wo ho nti ɛna abusua sɛ yɛ ma wo nye kuna yɛ nimu wo sɛ still wo sɛ me de stay me maame no na maame no yɛfono ba no wo maame a wo wo kura no sabe sa wo fomo na yɛ hwɛ sɛ de osiye na yɛfono a ɛnyɛ wɔn na wo wo ɛna wo mo to abusua to atwene na ɔka sɛ me kodi maame n'akyi
na die besie bia wo papa ti ase krampo anya landing ni bia anko na maame wo papa wuya na maame ne de wo beko yes wo kwa na wo mu ni ahodi nti maame ne beka se mfa press and show ti ni mfa anko ana enye ye sabe kusie wo ye dan ya wo ntumi na ne ahwe ada because ni padu ya nti die wo ye ya nti na mabusua ene wo ntumi nkwa busua mu na kanya bibi kura nko twebe abusua kanya de wo bi wo ma sabe wo nso betuma tie agina ene maame ya fight ye ade wo kakra wa ma wo ye abusua to atwene ene na wo fight nti wo pa se wo kwa wo bayi na abusua nte wo nka na wo mo te wo nka na wo mo hwe wo mi ka kire wo chi se hwe ne wo kire wo watwe ya twene mo makofo obi abusua dabi ewia se wo de wo ye bia no betwa so na nia me sra maame ne se baby a wote fia dure sabe wo de ahonyade e na wo die papa na wo ne na anwo ene wo se enya hwe me no na betena wo emu chafa ne die wo mu ne de wo die nie ne mabusua de me manso die nie adenti na wo fumafa wo de yetai ewia se dwapade bebelebe ma me wo de wo de ye de nku ko mu na sabe yi nkonkai what I say ye na fia ni ko mu asem fia da bi wo hono ma ye ka se da bi se fia da bi na se eja asem oba no nya ni ko enya sem bi aba sabe maame ya wote fia gina wo me anka se sabe wo ko mu nya makura bo na de ye de na ko mu ahe hai what I say enya ma bi wo hono ma ye nka nkire maame ne se de wo ye na nye sasama do yo man papa no be fere no no ba be ya no sabe adwapade a wo prenye so wo pre bibia o nem maame no sabe minu ya pere na ka se bibi hye ne bibia hye ne ase wo baifo because adwapade ya mpere de sa wo ba wo de tuo ya dai nti be se minu ya maamo awade a ya ware ne ya nwale ama ya nko aye ho ya wale mabusua na samto abusua be jamo de ma de sabe entwaye ne mo wo mo te ya nkan kire maame ne se baby ya do so wan fa ma adi abaye no maame tena se abusuafo yenko case number 2 tena se ne monitor munya akora no na oba no wadi san a sabre biscuit kura na ase wo so obenum nufuo na nti wo se oje den wo kokko so ho eno wa yire obo so dendenden ne maame se we de nkanya atokwa akora ikura se wonka oni tiri mo omre o waden maame bra wani mi ani nkomo na wa akire maame eti sen ya nti gise o kasa gu mic nim se ne amaye ya fro sen u free na bai ewie de ne anyama ho abusuafo we de atasa friday o friday we atasa yakwa wo miensa untentem na o ye hunu kwan ye fa asoso ya wo miensa bo wo miensa akosi sei time open no bro muska abusua ko jack farmer se men kan kire o say because the aye time wa wo pe this ka bebe ye wie na asem no ya ba be wura ma bisebisa ne mu nsem e ma yam yani na ho yo ko jack farmer se men kan kire o say wo pa po se papa ya edi jabidia ya me pa cha wonum wo ko jack charcoal toothpaste e wo ho e de ma obi e be boa ma wo tena da fita na wunya regular fluoride ni bi nso so be boa ma wo sena ye dendenden na akire nam ne so aye se tare me pa cha wonu wo mouth wash nso e wo ho awo bi ate agu so ti pai wa e procode ene adupa obehia me pa cha wo ko pharmacy ne e ka kire wo se fufuro bi aba wo se da bi kojakefo de ne procode eno ne emfa ma homan na frɛ bra uti e pai wo 0531 06 9945 0531 069945 Kingston Opoku Company Limited ye mo fancheme edin wa Kingston Opoku Company Limited wonu mu na ye promotion enti sabre no wan tumri kan kwanko mini wudie bronye ba beye den na usika no watimi aboho Kingston se men kan cha o say se ukura 2000 a na no ne ye kane titisika wonu mo je bra wo ji bill
eniama mo de aban he wonu mu twa tawro wonu mu twa blanket pillowcase nso a wonu mu nie me pa cho face towel wonu mu nie bed sheet nso so a wonu mu nie na terms ekura di akire ne utwa ne ma obetem ase CMR wo ho CCRB e wo ho original shorts ankasa shorts ya efe ni da ho emema nso summer shorts no nso so ewo bi e wo ho wudru ho no mpe sika no ne ehia eni se usika no eye 1850 pe wono mbesom se etwetwe na wono ma hyewudwa na won so wakwa akobodo nkomi eni ama ne ye Ashtown he ya eni ye wo Abis Park Freyen sesi ye na ne ye ni nkomo yi 0559 52 1927 0559 52 1927 Joycam Roofing Company Limited se memfansha wase say edan na esi ho ne nu eguso na nya papa me pachaw you are missing a lot opesa wo dan na wati ni dim we nya ahoden na nchense no nso ete apo a eye Joycam Roofing Company Limited wono mo na eboa wo Ghana omama fana ba bia ye tintim wo ho nkran ka so akuma tetachi mansunwane temale boga wa ye wo ho mpacha okuma se ye wo sokoban ampa me ye ni police station ne di animhwe Freyen sesi e na yemwa 0540 125 816 0540 125 816 Medimafo Herbal Hospital se menka nche say yade na wa yade a chen me pacho anu pomasibre eno wonum ne kura wonum me pacho yemfa ho ne yare kro say ye stroke say ye diabetes say ye prostate me pacho Dr. Time da so se menka nche say bra na on shadan fa bre panto yade so na wontu ase yemfa ma poku ase mayira enkran ye wo ho sanso na kumase nso so ebu akwa agogo ye wo ho me pacho ahoma ifre ye 10 ne yemo 0244 774 282 0244 774 282 3P Garlic Mixture Piwak Natural Health Limited yen ne de adupase yaba me pacha na o pega dura no odin ai woto mu ehonte ye ebo adwuma eye 3P Garlic Mixture sa wa ye kese amroso oba bu nse emmeye me pacha wasmetetew stroke tetew titriti ye tetew stress ya chew me pacha ye 3P ene adupa ohia baby a obefa bia obenya bia to me pacha ofre yen sesi e 0248 928 824 0248 928 824 grow fine yes say makes you grow fine me pacha wunyini nkoye me pacha wa wo hwa ko mu nyina na atoto mu yi woda wuntimi nna wonso a wonni obi aka eye grow fine me pacha wa hoden sem kwofom na obenya hoden fofora mesrew eye grow fine wo pedu pe babo ama immune system no nso so atimi agina ne na so a eye grow fine me pacha Ghana koko ene ye dia grow fine wonti eti apopa me pacha mistake bi ani grow fine ho wunya bi a ebeboa wo na wonso so watimi asipia sita digital herbal center na de grow fine aba Freyen 0244 596 532 0244 596 532 Adofono makacho say Gino pepper mix if me de ne kura mi kama wonsan kan bi a tutumrika che wo de weekend wo be ye nkwan pa ma na ye de wo be ye stew ma na ye de na jollof no so ate apa me afre oba pa me pa che eye Gino tomato mix enu bi na ohia wunya bia wankasa wo be hunu se wasai ba bia maame sese nkura na nya aba sese ma wo sen e ba cha wo nkura miensa no e de ben na asie ama on hwe wo mo enye se wo fiti ya na eduru ho enu ntina me di wo si ho kotwa me ho baaye no minim se meba no na watimi adwene aka kire yen de sintia be ma be wo ne ba na wo se won de won hwe wo so ye jai e ba ne se na mu jai e ba cha mama na oye e ma asem kire mu kire yen na oye ma asem na problem bebre mama maame ahaya mu asem tofa wa ha o sesei no asem no wonka ni nyina me ehunu no ye be de ehunu se ne ebesi ne nakasa mi bisa o madam mi bisa o wonka ni nyina me ehunu ye be da aka bibi a kire ne ye frɛ na ye nkasa yi ada na wonhwe wo ma na wakasa wo bo a ne akasa yi ma ba so no kure enti kire mu ne entie na wo me ye breko me kwamra bo aten e ware ama ye wo nkula miensa
by mama problem oye ma asem anantokwa na nsem bebre ama yentam atete yentam tete e konfie mi ensani but nkla no ebo ho a we be school be see sabre na anu am de ne ba ha mo ware mfie sen e ba so ware be mfie nso eh fa na na mote e pa so ofiri wa ma se but me de me firi kwa da so yu oye ho ade me pa try 2027 oye ho ade nse refi na yɛdɛn ne yɛduru ha sɛ si yɛyɛ awaregya yɛ abakyerɛm kyerɛ deɛ na ɛkɔfa bae ama asesina no ɔyɛ ma asɛm ana me am so wɔ evidence kwabi mama evidence a wɔ bi ne sɛ nka kyerɛ yɛn mama me ne te me ana me ha adan ne etim e wɔ hwem ase hɔ a but me tie no no ɔsen akɔyɛ ɔba foforɔ ho na wohyia no ɔyɛ adwuma bɛn mama mpakyɛ no ɔnyɛ adwuma no odi ɔfeli nso no ɔnyɛ adwuma fa adoma ne bra na me ame mo adoma no fama me sa abra mpa wa sɔre fama me na me mo why no ɔyɛ adwuma bɛn no ɔnyɛ adwuma mama no ɔnyɛ adwuma abra mpa woni ho ntima abɔ ma adeɛ bɛma a wɔnyɛ adwuma ɛba ne sɛ no onyɛ sika kɔyɛ ho adeɛ mama mpakyɛ me yɛ me sika ei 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 mo mama ya bobo ana wonye adwuma no nso wo koe na akɔwo miensa mama me ni kɔtena no kɔyɛ adwuma ei mo nsuro ɔkɔyɛ adwuma mama enti wa wo sika na bɛma nde kɔyɛ ho ade atinya me pɛ ya ware nye na mde ma ade kɔto ɛno na tikura san ye bɛnyima bɛ wo first ɔkɔyɛ adwuma sɛ woni ho ntima bɔ ama abusuafo na Abraham pa bebusa mgina hɔ na Abraham pa bebusa me sɛ na mi tonso anoma ba na ɔbɔ adoma asɛm no baabi aduruma ma adoma na enye yie bra bɛgye wadoma maame mama wa na wotabiri sika ɛde ma bɛɛma sɛ bɛɛma na gye wa ho ɔfɛ no ɛboro me so me nhia wo so bɛɛma a wɔyɛ sɛ da gye kɔkɔyɛ me ho adeɛ ɛna ɔkɔyɛ wo ho adeɛ ɛna wa wo san kɔ han dan ɛna wo ne bɛɛma wo sa ei madam wo yɛ ɔbaa na wo yɛ bɛɛma wɔn sɛ wo hyɛ ase na me ka sɛ atasa me aminim sɛ case no atasa nso ampa enti no wa wo sa de ne kɔ hyɛ dan na ɔhyɛ ase dufu wonya saa wɔn mo a yɛkɔ times ka twitwiri die ɛkɔyɛ ɔmo ho adeɛ ɛpɛ gold nkaa ɛde diamond sisi soɔ ɛne adeɛ ɛna oni mo ha ɔmo na mu mibisa o ɔbɛyɛ ho adeɛ no wadi mfie sɛn na wo mfie sɛn a wo discount bɛyɛ ma sɛ ɔnkɔyɛ ho adeɛ mama 20 years ei but ma wo mienu adwuma bɛyɛ na na wo yɛ a wonya asɛ sika no twanka o school oh me nua ba wama me rahu woni mientia aware mu obia wode odeba wo oba wo kwei wode onipadua wode wa ho oden wode won kwa kwaso na wo kɔwo ba ma ne ka tima na ne ho kɔkyere no a na wo so wapɔne kakra na wasa ne wabosom sɛ miwura gishem na yenya ne nkakra na nso wode edie wo hunu kwa wode wafa so ewie wose die nti na wonhwɛ ma no because me ekɔ a ene Friday anhwe nipa be collapse gie nti na wose wonhwɛ ma wose tam obenya bi ana ode bebre wo mo mfrɛ be ma ne maye asɛm we tie na oba adiska ma wakoye ne ho ade fine wasan han dan de wakɔ akɔsim be ma Rosalinda ei Sompa FM bede na Abraham pa ene Friday no che se ewie mu nya kura o emema ne bia nya ne yie o ai bi je mo mfra ne mayen ma me tena se na ye frɛ no why tena ha na asɛm we die matie nsɛm asɛm we ama mewura ho papa sɛ ɔba 20 years wɔn sɛ Mrs. Champon mami na ni problem ne say wone na wo mienu enti wa amwa na ama na anya ne ho ade a nipa beka say en mo sana mpesa me kire ka
Kaka ni nyina. Kaka na ansa ne doctor di nkomo ansa na ye ne be ma na kasa. Na ya won say ewiase. Ese say emati bibia se ne to yebo ase. Awade enye ade bia sebe o. Emma oba wo ho towa keke. What you say? Sebe wa wo mienu. Enti no wa bo muso ana. Wa wo mienu wa anya kunu. Enti wa bo muso. Yo anya bi nso e. Enkwada ya wo omo ya wo papa no mo ya nware wo maame no wo mo ya yi wo wiase. Ade na otutu blika. Wo wo mienu no ya o feel say nkrofo se say ya bo ni trader mienu. Sa word no kira mi kire. Ya bo ni trader mienu bontu no. Kira mi kire sa word no. Enso wono mo e kan wono mo aso na mama yi wo. Ya ka kire no nti no wo fe say odiblika. Wo to no fruits. Wo show up pampa mu di bi ko school. What ye sika? Be ma nya adwuma. Wo se be ma no wo di ama no. Wonya adwuma. Wo di Ghana flag wo hu ntem se wonya adwuma. Now this Ghana man say onkonko ye wo wade. Say na ye Obaa gangalia. Goliath. Wo na wo ware no. Wo bo akoma fanya de be. Obaa cha stela. Kwa minya kwa kama kan se mo ntwen kwala no. Wo na wo sika na wo de kwa ware no. To ye be ma. Wo yi ne ho no mo na watra ho. What you say? Me da me wa dwene me awia ye o. Say Obaa. Enti be ma nim say wo bi. Wodi bo wan fa ma o. Wo betimi. Na afeso anim say wo mre. Say we de eja. Wo kan wi say na oye me ye ne ho ade, oye me ho ade wi na we sika ba ma ko to kontompo na wo kan. We sika ba ma ade ko to ne eda. Sunsum ben na na wo mu sika na ya ode ma be ma ko ye ho ade. Sunsum ben. Awode na gu eda no ya ode sika ma be ma ko ne ho ade na wode bi ni wo. Obaa ko emfasika ma be ma ko ye ne ho ade. Obaa wo sika da ma ko emfasika ma be ma say ko ye ho ade. Enti wa na ware wo ho e na wo anso so wagya wo ho. Ameka tie. Ni ese hwe wo ma. E ma no ya moteto ya mo ya sa de ni nya mo benyi mo ketie baako. Onyakopa so na mubuso. Ewurade ka se ma no waka. Wo se wonya busu no nko ade. Wo pa chon so na chon so. What you say? They say Nicholas Asante say one your Onyayira and Kasano. You're fine. Doctor, say no. Walk of far abba. Say, and now know you. We are say, Grandpa, no say, we'll fucking over the council for any bedding come or Boakra. We're friends say, Wakra, Wakako Pia and Wasso, and what they can tell you while sending you very ungrateful. And to Obaa the Bema at the someone near a down. No ye ni nyina no nani anso wa mu sa we Obaa wo san efranche na ya Obaa ka na akwale se se kura de am say wedding gown be man na nke wo se ye pam de she no doctor akwa be man se akwa wona de man Mr. Champo me ba doctor de na de wa be pie so ani o ai na de kura we chocolate ya na de bi o we preke no say na tie package ye fe o package ni ye kama ko fu bi twase ni ho be bi ti na o say hunya fabra ni enhwe seja unipa de manu ya na metachire ma minim sa chocolate keja o ma muswa na ese doctor di hu nkomo kire yen yo ba se wa be da sipi oni abedwafo na ne Mrs. Champo ya mi kira mo se ko fu na se fu di o mon se ba mutimi bua na mo ka bi ma o mo na beti ara ma stressa na be husu biti mo mfa ho se asewre ba be bi da na mo de ato ti hwefo ne atiefo no for asem ne bra na Obaa Serwaah ne my lady ne omo maka nyina be gina mama ho na bibia ye kama na ye ka tro bia se Pimsan Company Limited Dr. James Samoa kofa Semens Vital Herbal Mixture and then the capsules abedwa so afi Preke Natural Powder me de tre friend Preke se powder no say na tie da bia se kofu bi omko bi na so omko top Preke se ni bia na omo de fufuro bia ma omo ye de no niema bebre ni wom enye Preke se nko a wo hwa ingredient no wa akiri a we ka say Venonia margarina ewom a friend no bitter leaf no awonyono no Venonia Amagdalena yo ni nyina biom na Preke se na ankasa so wom tetrapula tetra di asem wa doctor wi abo ebetima aboa enti enye se Preke se no koya ne atam Preke se powder bia de amount also unya Pimsan for de ni bi wo hwe ho a Pimsan no egu ho no nso beboa na Solanum tovum and they so nim dada doctor come dem you and I said take be and some no kwansu so ana no na de Solanum tovum ya ka echiro enti sa ne ma we ni akeka bom e de aye Preke natural powder enti se dro we e na wo to de aka agan no ho Semens Vital Herbal Mixture and then the capsules no
na moja ne ntini bia emu asisie no etimi aye adwuma nipadua no etimi aye na adwuma pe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  se uyo obi a sabi o pressure ta akosoro pa o sugar ta akosoro na we bema ma mema sem kofom me pa cho we oba bia amwanya sciatica da bia me ka se obi nya diabetes a na se wa treat ni ya na se o treat kra na edro no nya so powerful se be boa na ma sugar na ba fom a saafo no ena yeso mu a no manya sciatica no sciatic nerve no because unya diabetic nephropathy a e kire se entini no nerves no ena mu asisie enti o se entini mu da ho be de ne mu ada ho uhia nura e won nitric oxide emu baako ene Precare natural powder and afi Semens Vital Herbal Mixture and then capsules. To be tonsuo no no atoto pa no afi wo de Precare no de aka ho. Ebe boa maintain mu ada ho kama. Dr. Fanese bia me ya abrewa me kwoto Precare natural powder ibi. Na me kwa adin na em se ya wa ama me. Abrewa te se me kwa me nka se. Enti kwa se pem sign for Precare no. Pem sign for Precare no. Pem sign for Precare no. Pem sign ni gu ha. Ese gu etire ya address bibia wo. Pem sign for Precare no. Then the doctor munya ni PMPA. Say ni come on. Kwa ya brewa for no wa. Because say unya pa say pressure ni ade na be boa pa. Afi mema na omuso san wo prostate no. Obi wo ha ojo so abonse ni jonso ni mo pai mienu. Ase obe wo ntafo. Ono na adwin mu no be pa cho yare na yare. Because say unya sa benign prostatic hyperplasia and I say enlarged prostate na sa na symptoms ni bi no bon sa ojonso ni mu apai mienu omu ana be ma ni mu hihyew ti se hu sansenche ni we bi no de koto agan no na to Precare ni ka ho eno ano no uwia de bia e ka se freyen because wo freyen no na ye ya kire kwan a wo be fa so a wo be no maduru no obi su kra bi a wo potem ho na eduro ni bi ni ho na pese ye kire de ben ukrom ho na otiminya bi to tin nyina so be frɛ obi nso wo ho no ma na opese ye send eduro ne pictures ma no Precare opese ye send ne picture ma no anasa agan ne send ne picture ma na wo dia no say wo be send ye hi or WhatsApp be a good afternoon good morning good evening eno ano no enka hwe enka ho bio obi wa na opese o kirem ema ehu de ye no no say obetimi anom ana me pacho sa no audio na be no abro so 15 seconds now they are chim na ya boa o sa kwan no so Dr. Precare powder ana powder na say ye segu nsuo atrishim wo be friends wo be friends dada bibia empese wo ba ko ha ho na menya atre fa nom enti me mfa de na enom enti ye de atre na shem dada te no answer wo say de nsuo na bibia ye kama na number no is 0244 718 557 0244 718 557 and I said 0241 604 702 sa number si ne ye de ye adwuma obetima afre so na me kan na me kase wo ye bema me pacho ase ne me bom bema na ma no so de wo ho me kan mema because ho no matiasi wo ye bema wo de no oligospermia dia oligospermia Holy Ghost oligo spermia ye ta kan no say low sperm count no no ni dimpa ni oligospermia scientific no se no bi ene aka cho so wo enti untime nwo me pa cho de to Precare no na to agan no me shane capsules ne ka ho na frɛ ni enkyere kwan abefa so abeno e be siesie o kama sanso na wo yo ba me pa cho umfiti ko no da na me ba betena me ka se hormones no yese wo form oba bia hormones ko form pe e be affect umfiti ko e ba sanso a wo wunya bi enti se ubetimi niema betimi afiri honom ama hormones no aba be level aye normal me pa cho uhia agan ene Precare natural powder because obi dey estrogen no and na say udru menopause a yese hot flashes me ha hye me ha ye me say estrogen so oba bi o bi normal bia no udru sa ne menopause na bia e normal ama no bia be kama ama no sa afi oba bia nso a sabi ne mfiti komo wo hawom uhia prolactin progesterone and follicle stimulating hormones sa hormones we na ye ma say hormones we ni ho a Obaa Yaa no bibia ebetosi enti se ni nyina akofom a
ebema on fiti ko affect ti saafo no na omunya ni dane afi ne menses ne ma na afi otete afi opa wo onya candidates so de ne ho agim ono so nie me pa cho enu nti na hu hia so obenya agan no wanya preke natural powder ne de aka ho na bibia e kama de ama ono afi so oba bi wo ha no testosterone sa testosterone e mema hormones eti oba bi awo testosterone bi but e wo form pa ni kwan say e kosoro oba bi anan de ne kosoro nti sa ma no bo so omne ma ye mema e line bo say bibia fero ne dressing kra na esesa ene ade obodwe se no otoge kambu akese e basa emfiti kokra no na enya effect wo so nti se sa kra na wo beto agan no ato preke natural powder na ka ho no afre 0244 718 557 and I say 0241 604 702 afi de kan twato kra ye hemorrhoids koko ebia wo de because abetuetu awoto sabi woto kwan na no ana se wo de no mojaba afi ma osisi yo ya pa wo ti pains pa wo sabi woto kwan na no ho no pa ana se wo de na aye rectal prolapse wo ha na wo se ukoja na ya na moja ba na afi ukokọbu no so aye de eyaba be pa cho to agan to preke natural powder na ka ho na de frɛ ni eni ho nkomo na bibia anye kama ma afi o mema sem no de ka de a na ye pese ya ye besa aboso bia because o ti agan no kra no ka kire wo se ye mema edro sa enti bema koto edro no na ma mema sem no enyina ho na so gina wo na so na bo adwuma na mensem no di no dem enya abonten na bema wa beti so kotobi obi wa ne de nso ne bema sori kama na nso de kɔbɔ ani ana oda ya premature ejaculation for no onso beto edukro na mixture no ato capsules no ato preke na ka ho na afi ye ni ho nkomo nnuane sem bi wo ho no ma ye de nyina be ka ho na openu pai bi ato a me pa cho ko PFA pharmacy o Kumasi Neuro Junction he ya afi Colinac ene dani he ba nyina wo Ashtown ni mrom ubenya bi ato Costa Pharmacy e wo Children's Hospital opposite e ho so ubenya drone bi wo sanso na Freddy Mens ene Rock Pillar nyina wo KO afi Pulsar Ventures ena Misty Apidan ko nyina wo mrum ho fe have made so e wo Kumasi Technical Investigate na no ho pa K Poly ho no ho a ukọ nkọkọ nso a ubehu Isaac Drastor na say Hillside Pharmacy e wo ho sanso na Antiakuba nso e wo nkọkọ ukọ nkran so a Repash Ventures Tinatete ba Hallow Seba Benign Seba Snowbird Heba omunyina wo Okanshi Draglin ho ubenya drone bi ato ho no afi so Cape Coast so ye Pena Heba o Coronation Junction na Takra de so say Charles Pharmacy enso ewo na Tamale so ubenya bi wo Lamashegu na Kpanzu ho na se Japan Motor so na ubehu Legacy Pharmacy enso ho na Tikobu number 1 so Odalo Heba enso ho ni nyina so obefa your numbers no 0244 718 557 0241 604 dear Friday man susu say me rebe ho senne Friday man susu da say me rebe ho say Obaa Pantimi adane Obaa Batista Obaa Undertaker Mame Johnson na Obaa Vata mintimi hu Conan the Destroyer atimi asine bode ntoma asine bo se wono de be ma no se ne osi penase munti no watabris ka se wonye nkoye ne ho ade ewie so won kwa be ma ndene fa so se ne mamiensa enkura nya hwefo ye ne den minister fa be ma ne to so ma ye na ye ne be ma ne ni nkomo na abrampa nana ya etimi ba ne sei esi da bia esi da bia eja betana na ma me ne ntena se na onwie na asem no esi da bia na ese ma dodo na awarware hyehyɛ ka wan dodo na omo na ye me ma ne ho ade o obi wo no mo a ode ne sika ma be ma ne se ye me ho ade se o de bi ba ma wa support no a ho na nka me be enkanya boni o sa dia here we bra na your friend is saying bra bo aten ma han ya no mame menua be ma na te saying wale ado me ho ye na so e nyame adawro ma ye gina na so pa bidin de na ya Serwaah me ye adwuma Sompa TV ne Sompa FM so awia ye te ha ye di adwuma na wa wife wa
wɔse wo ne n'agyae di asɛm abɛdan yɛn sɛ wonhwɛ fie nkwala na ɛwɔ fie kura wonhwɛ wɔn no mo nkura maako mmiɛnsa bɛrima yɛyɛ ne den asɛm yi mepacho fun e me partner ka 10%. Mepacho wo say fun ya me ka 10%. Mama say na me from ne kasa. Oh, we dey o kasa ya nke no aye bre na ye be. Ma na dum why? Because ye mpese ye beji ni nyina di ne yakoka no kwan bone so wada roma. Yo. Men come sempa. Yo. I no crime ni ku amen so. Na me hwe wo na nanse na nemu ye di kakra. An interview scroll na me comes na say I no empanifo bam na me ne woni na chere say be na papa wo see your friend say kwabna boaten na asasam a wo yire kan no kra say wo nhwe fie me hwe fie na tro si pen na me onya ne sa me hwe fie pa chere ye mu an sen na wo ye no wadaruma me yen na otu bi yaro me nya bi am da koma no akoma nkola na otu bi ya wo de sen na ko wadaruma minti me specific oh dabi kwabna hwe won se ma de asemba eto de bia na mema ne dibem enu nti na me de sa akwanya ya ma wo se asem no emu nchiremu ene sen why eti me se wutimi ye specific ya fa ne se agina court wadaka mu a wuntimi nka se won kai dabi dia me ka minim se to asomu a wadaroma enene na sakwa nkoma ne 2 million so omopa ne di waka aterew enene na sa mo 200 Ghana cedis ye nene na nsa free wa when was the last time wa odisika ko ye the last time me ko fi ayi kwa mai em say ya wada ne sa ko man 300 hey umusa no na wo chukura mai o na obeyin samwa wo kan wo see how many years na be ma ne fa bibi mai so na anu na me de ne ba ha na mu me de ne ba ha na mu ana ne Sunday na akula we akoya na makobaka 2.5 tie mba ha mo friend no wo fie no blame 3 million say me fa 2.5 no e me pa kura me gi ni sika de ko hospital na 50 cedi me fa nkote be me book 3.5 ni bi so ana me say madam me say wanyi gi susu ana ya be school Tuesday ni 40 days after na me nkote book so ka me ba ha no de abra mi o na say no be me na asem yi aye tentente ye de ma na nya tententen sani esi kika koyi enkwada e komo de wono mo wo ba ne se wo mmua no edie be nkwan ne yemfa so wadaro ma metini kasa mama wakwanya ni nyina mo metise o kana wo ekire se ode mba ho no na ebe musika anya no kure sabi obentimi so nkata mama nyinso maka kire no be kan kura na nya de obi be kana be kan kura na ma me wadaro mo me ko mfie bia agise obi a anya no wo nkura na ka mo dabi mama ko reti no ho mba ho na me hwe nkwala no na emom no ko se be me ho na o fe me phone se me bucket one so ho dia mo ja firi hwene mu ba wadaro mo bi ka na michi kama o fe me me ko na e fe ne sei briska sa me ka na beti me nyaka pre kura ma no a ko ye ne juada ana me fe ka yan se esi 2.5 tina me na kwa so me ko tes kana ma no enti juada brada ko na miska ko ma no tinya ho de ba na tina me ko tes kana wadaro ma eto su biu na me 3 days me ye adwuma me shi taxi ana me fere se o nsia me no nkan ko man kwala no for top money ana me dey man no ntinya ho na ade ma banti na me hwe me ma wo nwe mo dada okay enti no ofra me ne kwabena mama wakwanya nyina mpese me busa wasemi enti se no oba no guso ka se na nsenya na bi ba no wubetimi atoaso ama yen fa ne se na watwe bia no wudi bi betumi akọ sebe ya asumdie beba na uji tum saa na ne yagina so busa se sen na obetimi e de ama omo na watwe bia pato betimi kasa yenko onse sabi enyo obi na ewu obi ne mo obi titu obi fu na watie afutuo no asama ne me kene ko madi mani ade pai om ko ma wo se ko mi chika bati magina ana me na wo kasa wunya ko gina MP so a me ba beto ama why
Who didn't be a mother to no. Medasi bebree. E kan say. Me call man 200. Me man no de ka o school ho. Ana me ka che nse na da roma. And net day me be 5 million busa no. Me be 5 million na all dey go tia me man school. Na say na no de 5 million ba wo hu. Wada me ka che ne busa no. Me ka che no ko me be 500 cities ne. Enti say I ready dey na me afia number ma we wada roma na send me maye. Wada roma we dey anya serious why? I used to like I na brand boss mama also wada roma. Ai. Me ya juma me pon me ka say ne pon juma a na ko fi adi ka ko man ai no. E bosan ya. Me man o say. E bosan ya na be pon. Wada ma me ya juma me pon fi no nso ho ko no. Okay. Ana ho kra no ni what the count me so o tell be this come e man ko buza ni chance buza no. Na mami fa nkwa kire si ma be numpe. Mami kwan ben so na fa so amujaye. Yo wada ma. Na dia ye dama o. Sadia mpenimfo e kan se ka ahwe ase enka muntem nyina ne ntimi nka ne nyina. Kakra ne pese yete bia na obaye ni nso ade bia na obaye wo bo ya wo mema bebrema na bo wo no mo ni nyina e pese ye hunu. Me pa cho mama sabati na me frɛ wai na edum e o enwane meba wa hunu zo akwafa abate eze okwa kwagina mpia me kwoto ama no because sania wosi wa abotre woni nkyerechire mu eye yi oba yi yesiska ewu mfa bi ma enanu ya ya sha ase afrefre mami jai waka hu bi nene ema no yantimi hunu ya bra bobo waka hu bi eti ubaba ya nyini na wutu ne fo na okwa awade a wo be ka chense won first come man kunu kwa ne ho ade waka hu bi asem we wuti ne mpanyin nsem we ada na ya muti ma yakoma tu saa se be ma wedding gown wa ehye na original canopy ase canopy na se wo na akọ han ye wedding gown wa ehye be ma so wo na wo pound share no sa abaga o se ede be ehye no na se ni nyina no echi okoyi kura be ya wedding meje di se wo be wo na ama niska koyi niti adan na ato ho twene saa adan na wo to ho atwene saa wuti we sabi wonya oba afo wo hu sa ho kire nti wuti nwi kura wuntimi ndi nini enkura miense kita tese wa wo say e je say wona na wo miense aka wa me na ye 5 September 2 to Yapon minim sa miense o ei enti wuti wanyina enkura num na gu so ha ne emu bi ekura ba ko ni mienu kura yesu o enkura num wan wi se wan mo kanti wo ba ya ase abopin wasum nkura de agu so na abram patunifo e ne enkonkwa diska ni free be ma no homa no nana ya na be ma isania wosinim kasai wo chena metese wo gina MP mia kasa me han bas na masese ni pa agum se campaign free wonim kasa papa me ma na ba ni se ya lecture be ma wan sha da mre oba ye ne ho ade Guinness records na wasi ade ne ko homanim nana ya bedasi biom nyame hira opa ne abotra wanya amani ni abai nana ya yemfa entu ma bifo ansana maba kwamna bo aten so emani bi nsu anyansa ebinom nana ya hwe awade a ye ka ho asem yanka se wo ba amwa me be manya no ho ade o sa oba timi e play ne part e wa awade anim betade a enu ne gina so ma ne ya awade de be ma ne yi ni botom sika de ye ene kire se wa ba be ye ho ade se minua be ba office na obe kan we kan ho bi ma na yanka duma medina na so ma nunu anka wanka nana ya obetras minim se efri ne yadru ba bi yadru santan nana ya de ne besi na wo be kwa akofa sika wa bre umoja ni anya se gikoye me ho ade enamfofo ne abusu akanti de yi wawu mienu wanya kuna ntide yi emani bebra konfo omu hye omu nyina eye sa ne ma oye o nkrofo beka se nkrofo beka nti no nkrofo na ebe obra ma o na ya sorry we did nkrofo sa ni umomo enne ya papa yimfi wi nkrofo bia omu keka bi ma ate ye no o ma ba betua bibia ma
eduru ba bia ma ni bi mfa nsua nyansa okay yes be ma na san ba ahoma ne so me enko ne ni nkodi nkomo papa oh me ya nya na ti asa wa ya yirede ye tie o me nyane o ya de asa wa san ba ai sense be penefo anyera enti ama me bua me bay nti me kaje mi nyane na fo ba ko le kuta me edim ti on kama se san ba to na nka me fro ana ma se na ma fro yi mo me na on ti ase mi nyane me nyane ko ba bia me de se de mema yi de se agya na de aba me ba se sie na hra basa etimi nim se me nti sa ono ka se nim se me ye man of my word woni na se the traders o se fo sia na ogbo na hwini ntira eh ono ka woni what ahi waka cha so ahi fi ana se no wani wano ase ati de medi dwuma me hia MC sen ka betimi abaye MC na ma me a uka se bia obu baba ko mama wadaroma eh me mo sa wa yasi ne mo se bi ifrem penefo timi nim kasa ngaza yo enti se de me tifia di na no me kana na bram pantemasi na fie sen me ko fie dia na mienza na 40 years na o tifia dui 43 ne 40 yo na say who ko 50 years ya na sa to no this will be cut say ko bra Obaa so Obaa ma ka me ha me tuni na ko pa do ma joada adanse nti me de maka dia na ehye me aka ne ko sei si jaache ona bo odi chim school mo eh you ka so eh bra tire eguka ka ba te min sele da min tungu ba tire kima wadaroma afena na ko padom ka na jina in fact me ka se menye duana meboa e ya juba nkata nti wadaroma se asomrefu jua kama ne babida se me ya juma si de me manage me mo wadi mamba sote menka me pa cho ya pon pa cho wanu asi o friend ka kire me se ayi some past studio of friend say enke manam so me no ka say me wo asafo a me supply bread enti one country mo say the SNE me one of friend me say wa ka kire mo say manam se me nka say Monday ana na no dem na obu say me adegode enti aye a wa ni go ye mama e me bebe ana me hwe ayi ma me ohini mi video o TikTok wa se wa no otimi ni kunu ko na to date but ohini say ehun ya na Obaa tom okay Bible na wa say Obaa bre ho asema kunu be ma do bomra ne ho asema kire say Obaa Yaa Serwaah a wo ka ne say wono mpo na tis ka kwa ya ho ade pan wedding gown edu gina canopy asem ya be wade ye sa na yete no Obaa na abra ne ho asema ho mama wa da Roma sente be tuma din kuma kwa chedi anya ntina mu freme ayan kwala ntintie min kuma e fa ho enti ada ntina agoka ho brase asem sa na wo bu ma wo pese Obaa buwa chantumasi ubo ya mema sam na Obaa di nidie ni obu ese na fata de ama wo ma Obaa di sika ama wo amwa akwaye ne ho ade akwa han canopy atwe mpanyimfo aguase akwa yi ka fefe ahye lazy gina ase e ba beware Obaa be da bu wo minua be ma wada ma me se wajuma de ne mo de ka ye no eni hu nkomo wada Roma eni emfa me nko wachi biom asa na obu sam se de ne kwanam se ka ho ase ye ni nkomo sa wo de me kwa ho brase e ho no emiye nko wo de ye nhwa wo ma no ye ntwa bibia so ne ye hwe wo ma no why ente say no da ben ye nhwe wani wada Roma 5 no 5 million no ai medical na kasa enne enti wo sa timi so mi timi ga bibi ye da se enti say na what you be no say na de ma wo yire da dan ni mai tesi are me percenta me clear kana wo ho nyina wi because me ba na yawe me tia ka wi o ni mu nyina na kana common sika enti aka me ba ma ne books ene Obaa ne books bia me ko toto ana me se me be sika ko ma no enti ni eno a me han ko la na se me won to mo ni tena bidi se me nye we ni dia ma wada ma woni me taxi adwuma ni ba bia ko pa na e dia ada money say qualified chop money ni books ka fi ni da bia ni yen za da bia enti say ya be ne den nkura ne hwe no dia ba ni sa na ko pa adoma enne me ko akoma ne sika
5 million no me kan no e kan say me man ska Wednesday me de command no enti we say so amaka no me pese me man of my west me de command na yakopa da nya po adwuma me a na wa hwe say e bia afia me ya adwuma me nya sei me ji nsi ya tisusu wadaro ma mesrawo be me na mesrawo men hwe wai ye pese nki ehunu say bosumi efa ne sen wiki bia na watwe bia no bia me di 200 beba na ye hunu senia yesi abo asem ne po mama wadaro mo sa obeka no kura ya me mara me bomu ni agro mate wasenti wiki bia sen na ode ba be ma wiki be ma 200 wiki bia be ma o ma me ensa no 200 cedis ma sa o sa me ka to say me tin specific because everything ni abro ya try to ya be di 200 na mo wiki bia why and it's all pushing here. This is what I would say. I bet you are bro. And another bro. So you know. About so. And it's all pushing here. So I mean, cut the labor mama. This is what I can say. But me that bro. Now when I call me for no almost like 4 million ko busano. Yo. Ya ti why? Ya auto apple ma. Auto apple ma marry. Why ya? And me tell for asemo. Me tell for asem. Asem the car no Kadiamaka. Me safe. Now Wednesday I call. Me sure I ain't yet no baneka. Then some no baka be so so. Now me call. Me sure na almost 3 million. Me baba was na proto. Bisa me chantra. I be there. Ya pon na de lecturer kra. Ya kwa na class ya. Ye kosua de no. Ya ba Friday we de ba de sua o. Ya kwa me ya sheda lecture yen. Na sane ye pay ye ho an ye nyan oba eniama nkoye enkora mienu aba me pa achaw obi pebi wonyan mienu na wanya no fade ebo wiyem yire ho na gina pampe yire ho ye adwuma na fe fa hwe wo ma finito nyame ya adom no yi be ma papa bi ma ne ba wabra bomu a enye obi na be che wo se be ma papa ni o eniama obeye ye krampo akeka wo ma bata ne ho no enu mpu be dia adanse ye se be ma papa no wahia ni na se kokoba se ya bata die yi bia eni obaya mobo kofa be ma bata etimia enyeska ama ne saje kwa me ho ade etwa lazy ahye no ye wogina canopy ase etimia kotwa kafefe be wale oba so na aka prenim na uwie a woni oba ne kokasa wusi omu. How do you expect the woman to respect you? How 21st clinic se men kan kire o se sciatica yade no wonum na wanu aduru ankasa me pa chaw woto asintini na ankasa na etwetwen we ma problem wuntimi nkoto emfa de me pa chaw sciatica din de yare bone ebi na ache wo no fo wani kirem e wo 21st clinic me pa chaw ya lab ye twa scan massage nso so ye be ya ma wo ye wo machine so so a ye de tu yade ase kura nti wo ba ye be hwe Kumasi ye wa hwan overseas Sompa ene wa ye nsoro ho peyi wo ba ye be hwe obo ase nso so ye wa council quarters enkran ye wa domi market sunwane nkransa tachiman enso so ye wo ho frɛ yen 0249 311 0249 311 311 Kengen energetic drinking water upin su krojin su papa anom ati apo abankwam a me pa cha ye Kengen weekend ade bi ade nsuo ye bi akai say wo kwakoto nsuo na wo se ye ma o Kengen Breman UGC ena ye waterful new road kwantempon ne so ye wo abawa road junction ho pe freyen say open duduom 0241 449 191 0241 449 191 Kingdom Herbal Center na the Kingdom Garlic Capsules ne bitters dia bedwa so me pa cha garlic nsuo ne bon wa ye wo ne pelese e wo ho no mo eno asa ode ato ketrema ne so a udi nsuo apia no bibia konanim me pa cha say ye stroke say moja broso akoma ne bo periperi wo ho an wani so brew stress na ache wa me pa cha uhia Kingdom Garlic Capsules ne bitters ibi Kingdom Ginseng Power Capsules so wo ho ma mema wo no mo kwa kwahye mema jesi
bema de o hye bema jesi enkonko bada bridge ko gina na so pampe netimi di dwuma no na enso oba nani tremendous capsules enso wo ho ma wo de pu atete wono mo enkabo ne egina ma himfie me pa che tremendous capsules eno ne adupa wo hia frɛ yen na ye mo a 0597 298 855 0597 298 855 na brampa nana ya ene bi abo ene da ho no nana ya de meka ne se ewiase nipa bia wo ya de ana wahwe ne yie abeba yi bae nsem wo de bae no abrantie ye frɛ no na eme yase ne ogina fidikese yesu se enye ye frɛ no ntina o sendi iskani bi maami ana o ma niska nana ya me frɛ no nkoma wo ne me di no na se wo hunu se ba bia duro na ekobunum evi se otuo sesi ya na no dedede a ubusa ne se ehemfa na obegina mpi abeto amane ade nyina oyi ya no seresere nana ya papa ya ye ka nasemi ewura ye tima ma police for invite na onko edru se nyina awoye we nyina enso unsi ebusa ma mi wantimi anka woye we nyina sa no okova no anase wo ye de dabi so obeka no me sit down we mu no ho nana ya we obiti abonte na no twobi na wura dai mu a ena no papa ya ode na asem papa ya edi kan na asem first no me yapon ya mete form ho meti akonwam sa anam se eja enti na Abraham pan kan wasem ya mfa ma wa na se ba oba kan wantimi a wo se ya mehu na oba akokọ nam se se wa oba akokọ be ai first ani wey asem wato ya ma platform card ye tete wo me na wa behu mi nti wantimi anka wasem na ze wunji a problem problem na ze ne ase wo problem hawo aha bi ade na so wasi wo hu oba nti wantimi anka nasem first anati wey Fosa wey sano kan wey eti nana ya de me kan se kwamna boaten wonya patapa na hohwe no ewiase hwe enye nnei na hu ni se ebeye saa o ewura betim di ahokire ne hia hwe nkura no o musa hwe bebedu babi no wana abe preso be hwe nkura no afi ne nkura no so ma oze da bia kan wadai mu se papa bia wan hwe ne ma eduru babi e de che ne koma no ekolake man ye to de koma no mami ansa no be firi abu akwa babi oti obeba ha no se niema ko yanko onfro ha wo se niema ko yanko onfro ha enkoma oni ni di eni se de osi ne kasa nyina papa bi anim onu pesika dia mankoda no abro mo yare no battle car front atwa 7 ni nyina wopo adwuma wo battle front o na sebi enkoda ni di yanka wo badwini krampo se obepe bibia adi na wa fro se enkura yi bi yare atimi aba wa abra wansi di nkura wo na sebi nkonya den na wa hwe nkura no na ya mema ni bi ye nyina ye mfantu ya wofo edu ba bi a wo de nkura ba wiase a hwe hunu se wo na ade o ma ba wiase emfa oba no ho abufuo ana ne ho ahi bi enye de wo ye no omume na bu owo mu ne de ne kwan so ano no na oba akwa ho ade se be ma ye de oba ne ye no so odidi na tem a woni na tem but se obetimi atena se kwabrane ama oba yi sika ba ye ho ade de je koye me ho ade na 4% ko nya dai se won na be ma nti wo kasa se mema afa na wudwane kwano boatin wo hyebo wa fidikesi yeso wo se na ochi bia 2 million nyasa na se boso me ne yesai 8 million 800 anka ni sika no 8 million kwabra o si betima abro o de brofo ne namu e betimi abro kwabra bubube buba kese na ya yankope constituency owo eni amanyoku a wo gina wo mu din mu meyi mi vote akoho no kwasem se de kwabra betimi di mpuntu aba constituency wo no na mi nkoto aba ma no ebi se nsem wo kan awura wa hwe na wie o wa hwe wo ne nkwa ne papa na bi se awura se de kwabra kan na se awura na eboni ayo utie ba wo bubuo ene nsem wo kan dia na se awura ye boni anya za no ka na nso no sabi wabo na nani nso sai bia wa hu ne mo ba aware awade no nana ya na kwabra onsu anyansa enye se mi di natem eduru ba bi na se ye buse wasem a ka de ewom una akofa adibu asem bai ana ma mi zu buse o se na kwa be na mo fa so amontem tei
na nanka pese de no gonzo musa wo enam so onim kasa ma mi zo ofre na ho ketreme de na num no so obi gina ha wo ze kwabra gina uru ze kwabra di sofu nyina pe sa emebusam no ni di mebusam woni bible mu papa senti na sister edi mirika ye mesi woni bible mu we hear sofo awura yi say ebre bi jeza ho kira boy no ho hwie nye yie no se da bi obi a kire ba bi a emebusam kwa so no no ko nim se ni kuru di mebusam kwabra wati no de koy wozu ko wura so da kesie mu a kwabra na ti ba bi a asompedi 40 ada kwabra ti property so eye teze obebube nana ya was who na naja otena ase ena crazy so mahu emebusa papa one o musisi phone o mo fro property edio nana ya o mo fro property na kwabra we yinani oye stiff se kwabra ko so nware no why say no timu bie no timu viwo bia edomu poni on say asom benefo mu san say emebusa mani ana ana we say emebusa ma no dey ana oba ha on gas o ma emebusa ma than statue on gas o ma efiri ho kwabra nkwa so ni biem say kra be hu ne 20 na say why na adwene say sisia no obesisi awura yi na sisia wo sisi so odisi wo sisi no ona de ne ho akọ de ntie wo so sisi no no me meka akwa de ntie wo so sisi no sika na free wo botom akoya ne ho de wonim se da bia sika ne bi wo ho enti maye nkran be didi oba akọ swanka ne ade eni watermelon ne niam watermelon mu duro mami anka na opai sei utoni skuntu na opai table so na esa watermelon ne so wo di si wo tri so ko si school ho enti na wa pampam ntutu ensi na pampam madam mera wo nana ya enti media de meka nyina ne se kwabran force ye nya oyo so se nya ha ane bai ane wo hwe ne mana onko so hwe omu na oka kasa bi wa fidie so ahụ telephone so kwabran eye boko se obehwe wo mu aban mra no ewo ho chichiri ye nyina o ka kire se nya yen oka na fidie so e frɛ no a dabi o ka se nya yen ne ye betire wo nyansa wa ka ne sa wodi ka kire ye dada ene ma dwena nkoso enya fidie so ha okay wodi ka kire mo office back door se nya yen ne ye betire ne se wo hwe ne ma na se bi se onim nyansa wo akodi oba ne na nyema wo na ya hwe edu ba bia mema bi nsu nyansa o se ye ne mebre ho wo akodi oba ne na wo ni enyina ho bie na mi ni ho stage ani awura yi awodam kunturu ho yesei fa na to ha ne yanko ni nyina mu no mi na mekanto so yoba na ya frɛ wa fidie so ya frɔ nka dimnika ko sandis kan bi koy professor ma won nyina ho no keka kasa professor kwabena de na mra ha sei kro ya mra wom emra wom ma won tena ho na won nya patapa na o ya wo bubu be ana go fifi frani a o sama ne sania na egne na mo frama mu no uni bebu ani mbusiro papa ya pani enya uni bebu ani mbusiro papa ya pani enya abi jejai edu be bia kwabra ne ma wo ye netan ewuradi na butuo what sina gedem fishia zeni agun kodamiensa ye ka be jose enye ne afro se hwoma na abrampa mega gospel campaign na eba so 2025 mayan kanchira gidifo nyina se Takrade Central Church of Christ wono mu di dwumadi echenchirenche bi hyehye so pa na we no enye se omo ye no wono aho wono matutu omo nan ekwa Takrade mall ba bi eye event no ena wono mu nyina ekwa akohia kobọ dompem entime pa achaw we ye Christiani we ye gidini we ye Church of Christ ni na wo Takrade a dwumadi a eba so sesie ya medi hu eho adanse ebon hu dawro de kirawo se tumirika kokko gina asie bi no 15th November ya me pa achaw ebeba 7 anwumre 15th November na ye gina ho a ye de ahyehye so enya agro special service nso so kwasiada eno 16th enya agro ebeba 9 pepepe ni nyina ye no Takrade mall event center hwa na ese ye nyina abodompem na ese ye yinyame aye kama me pa achaw wa mabia e yade a wa ye ho pa
so mpasika kese na ekasa ye o mesra o weekend ni ama nkoye wo botom wadi amia wo botom a mamema o code bi na yi phone na boy star 426*18# star 426*18# me pa cho select Sompa na afi twagumu ebebo no nsia na ese won so wugina wona so RSYD no VG studio semen kancho passport picture na akwa akotwade atale o krata bia ni so no ye ntwa no professionally a me pa cho adwuma no kra ye mfa wo sanso so na akoye photo shoot me pa cho fo ani kirem me pa cho podcasting na aba ye fo ani kirem wutwa sini wo pe studio age dia ye sini adwuma no a eye RSYD no VG studios na me come for the amount enkran ye wo malama base off first Kokroko street freyen nefa wasem nyina to yanim 0574 715 778 0574 715 778 3A cold capsules with just 3A herbal center na diaba me pa chaw entise kokwa aduro dada na wo bi kura wo no we de foforo kura wo sisi ya wo ya kokwa ma ahwa ade a wo hunu ne yie wo yam atimu a 3A cold capsules na me kan for dia ma kolenak dani herbal misi herbal ni apidan ko onum nyina wo bi frɛ yen 0546 107 107 0546 107 107 medical di ho dance ya di akirɛw sɛ weekend wo jo love for nom ne ade a wo ye no me pa akirɛw gino pepper and onion mix ya ba dwa so no bibia wo mu dada enkonko boduku man fifire bia ankote wo jare ho mesrɛw gino pepper mix ibi na onso so gina wo na so pa mu kase ho Lawson Herbal Center the Virgin Doctor o se yade nyina wo tu ase na Lawson Delayman capsules de eboa ma mema nyina gina o mo na so se kyire me pa cho Lawson Locken so ewo ho a eboa tu infections ase wo de ne se ne esitie bia no ebetu ase de afiri wa ma ho atimi atɔ Lawson Herbal Mission so de wa wonim se immune booster ankasa wo be se immune system ni gina ne na ase na egina ne na so na tu yade ho do ase a eye Lawson inupe ya midi ho dance de kire wi freyen 0242 133 577 0242 133 577 women of faith makache o se dwumadie yi me kra so me gina mu bia enya agro ye nyina e wodem ha nyina ye ginam san se dwumadie eye dwumadie bia me pa che wo ma ne paw ho a na e hwere wa hwera de 7 days ye disi wa ya ye mpaibo yi nyina mu no me pa che ye san kwa koshia e wo kwashia dan hall e wo cultural center 18th October yada ene date ye say ti nyambo ochina kwashia dan hall honom cultural center hono ye nyina ye nkobodompem wo ye oba wo hia wo ne ama nkoye mesrom ye mfadin bi mfre ofie pa akwara ade ba kukura to pregnancy test kit yi so baako na fa kita na bra na nyame be ye nyame me pa cho ye maami ohini ni adazo na agi ahwoho nyina prophet panso be free crying so aba enwom ne de wa wonim se enwom ofie ha minister ibi de gina mu dendenden sanso na minister Audrey Japan enso so eba me say women of faith the Lord is our victorious banner. Lexter Ghana say ya mwase papa ya sanitary pad me pa cho ba ko mfiche ya na pad ben na yusu se wuntimi ntumri kantimi mbu dambales ya na se wo de na nya papa ya asefo de na papa empampan nso ye wo mu ahodo ne tetrete ne ketwa ene na dantamu nyina Lexter Ghana say ya sanitary pad ye wo ni nyina bi freyense say 0302 235 295 0302 235 295 Mr. Champon where we are eja ena emai ni eye memai hu ade yi o said ye awade ndie bi pena no sebe na kabem oba wo kwa ware de kan yie mu a ka ontimi nkasa me mu me kota brisika e de abeye be ma hu ade na obi ne kan asem emema nyina mo nsore nene munti nene ye seyi be ma sebe opedufu de ade bi ade o hia no nankanya nwanwa se ka be ma ka sebe ukọ na uba na ukasa de unsese obo nanka umum na sebe nka woto ase waka che se wodo de adue me pasa me ya ho ade na bia ma ho boa ne nso ntie bia so me so atade mpo na ko ba ne hu sese
na wo de oba ma ne hunu se efo emu da ho ope na ode beye wo wadi nka wo mamu mienu na ka memisa se wono nso no be ma no nso ye den ne ka oni ni jaye eno na aware a oba kwa be ma ho ade begina what ase enti mi bisa sa be ma ba ko no okoye ne ho ade eno no nso gu ya na hwe ema awade enyam pepere ho na ntesa awade se ma anwale a sabe mediem me sasu nipa bia mo wiase no eni holmo da bi eyanti ase ena me no wotena hunu se me sofa won so asofa edie benti ena wo mum kota brisika ede akoye be ma ho ade be ma ne hunu se ebu da ho ofo uwo sika di na abaye be ma katachie ho ade enti ena de open wo de ye wo na sabe mpradu asa mema bi nso agimi nti ena eme mema sabe ko mutumi konkai anu nti oba nso ntumi mu abie mu because ye di nka bu o mkwase a media nka me hunu sa me domi kunu enti woni bi enti nka me nso na sene ne ye fa ni mo nyam ne mra na mo be mati bonkoso a wagimi nti na mema ni bi kura de ye ma no na me se me pew enya wa na ase me nkoye ho e na dis ka bai na me koye ho afi de de bio ewura ma frɛ wo na wo pe na ma frɛ wo ma nka nkyɛw se ma me sika nkoye ho ade me ba na me se me no wo betena ho empra na me no twe na ho usunsu mati kwa se me koye ho ade ela me ka kyɛw se me ni bi ana wo se wo de wo benya bi enti afi ni de ba biem ewura enkwala me ntumi hwɛ wo mo na wo ntumi hwɛ wo mo no hwɛ wo yare da wo dachi ho awade na ye wade no wo mo bebem ti sesabe wakwaji kokofuo ana wakwaji asase na so wudua kokoo da chemfaso abeba no ene behwe wo na sabema wuni adwene na sanki ya frɛ ofidie so kura mpa afa na abeche se wo de obe na himfie kura cha ye ne ye tea na wo company nsam na wo kire bebu ase na wo kasi ya ni gyina ne company nsam anko no nko wo yin fa ko ntumi nka bi na sabe mema mo wadwene ya frɛ mo fidie so ne ye bisa masɛm a munya nyansasa mo nka says ya na de na wo ko school ene mom de na wo ko school ba ma no do wura yim kakra ho asa do abablofo mu kakra yes one day on mutin ena so di koko what you say enti dia make kire ba ma ne se sasabe wono mom de otumi de atodwa so wono de da bia ana na wotwe bia obenya se 2 million nanka wo sabe ba ma wunyimi ya sabe o wunyimi na ka wadwena akwara ne kura mpo no sabe de osifo ne kura na de ba hanu obedi sai enkwala memum yansa na wotwe bia wo ma 2 million chasa no kura wabɔ no ye wase ye ne na me se mabre ne 5 million hwe akoy wayade o wayade enti me kan se be ma no wanti nani no anhwe ne ma wanti nani no anhwe nkwala ne nkwala no ene ne daate na ma so sabe mo kwa wade a monhwe na wade enye se certificate bi wo mu makoje me daase ya birthdays wo a yenti ne tewe na yemia ya birthdays wo a yenye wa wada roma na yenko yenwa be ma first time so ede eso ema ede ne yenka first de ni ngumu en yo obaje wa akwode na edi na woda ne na we de frifie he ya Dr. Hansen ya what 21st clinic ena always ne dofui happy birthday enti ene yenwa be ni shatawale ena edi ne birthday na so onye tim ketwa kra hwe obai hu twa ye bompa esese ne wo sisiri odom akoma mo ano na won siri se ya nkwa wie ye na bra bo no so enye from yenwa be ma foster nana brampa ade atonani na ye kwa manso atwere we fa atwede ene emi hunu ne sa sa na tie ene na atwere edin o manso atwede enti manso atwede ne nyina ye kɔ na ba bi ye tu galamse no sa kwan no so ɛhɔ na yie na woni bibi ɛhɔ na mu tu galamse nyina so ɛhɔ kwan nye o aden first anya ze mi hunu na aden enti ya kwa akɔgya no ye de akɔbɔ bɔmpin mu
Ani ye musa Foster so de be fa so. Foster ani adi say open flight my why? Na eye na ba so Friday di animu yi. Foster me wa. Efiade di animu ya. Ene na wotwe. Na yakwa akwhwe ama maame ana oba panyin Grace Mensa. Yakwa proper. Ai Mensa so ni din so. Ai Mensa so ni din so nti ba akofo entena se no nko a enti ni so sa. No kwasem nti ye nyina ye bekwa akotai wo no machi. Na omatimi ahwa akrakra maame achi. Kama. Fiada ebei. Ye di anim yi. Na ye ne ba. Se na ye fiada nti fiada fofra. Ehwo ye atwere sa no we keeping be koso nya sa. First ebe we keeping. Eni ya di azuka beko. Pedama yen. Azuka beko pedama yen. Abusuan kwa homa ne so se na yemfa nipa num bi ne ma yemu so. Nene enkoma ye di. Won se ema ne bi problems ya ye hia na ye ya o. Yenya ne yema ye hu problem. Be ma iti we won soma won srew enkrofo beka se. Krofo de wonom nsa betenetene me so wonom beka sa me ye bon 1. Me ye born 2, me ye born 3. Menya be me ma me fa nhya ne kon. Won sa afa di aba be hya wo kon. A wani abre. Ye ni nkomo e chew na afa. Bibia enko so 0551931931 0548931931 na ye nko ye nim. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Obaa Yaa ye ni nkomo e. Me ba so me ka see go re friend Obaa Yaa Serwaah. Hey, name yanko. Mami asema okay dey say. Enya me na misro na. Enka meka se, enka no wan take it kwa nka mo na so fi say. Oba be se be wo chista kwa ye be ma wa de. Wo chista kwa ye be ma wa de say. Asa ukofo so. Because just to ka u find out. And so nta wajimi. Nti we de madaroma mumu ana mu shankora ne hia na nya. Bema no de oba no nya ya wie. So me nyi kama nkolano no ntimi nkolano kama medama yenso ye da say hello good afternoon we free so ntimi anyina so hello good afternoon ye wa baso na won ka say hello good afternoon on hene me pa cha me ntie wai me pa cha me din dia ndi chem ka sa tu right in average me pa cha ye ntie oba ni mo nyam na wale de ma so ni mo nyam ni sika enti se wa sa dia wa dan India point on fa na sa na be ma ne mum so dia wa nya dia sa yada say hello good afternoon menkwa na mete o ma han menkwa na mete one na esisu yi menkwa na mete memfa nko ni say papa afi no mate won kan o yenkwa e me ho ye na no nsem nso mo ho ye nyame adaro me ejine na so ai am say Abraham pa me yada ne pa ma no se ai nyame shira mo nyina se mo di duma di ese bre na mpese me kan di kakafa ye be ma na wo yo ba ne sa no oba ti me boa o se bi agisika na fa ne ho ade a ko nya bone na emum e be drum bi no na kwa ese oye oba na pese obo be ma na ye mo hihye esan se ye be ma yiye nya de se be go ba bi atun se oba sa de ni bi na nso ye be tere ma tela mo ko so mo ye nya me nyina na tesa oh ye nso so ye da se papa ya kan asema ma na to makoma so hello good afternoon em fa di otwa to hello good afternoon aye dwe hello good afternoon wada roma mo ba ya ma mu ntie mo ho hello good afternoon madam yes sir me pa cho me ntie o bien no kasa mi no unim no ho mi ni mi ku mi no na o te sai ka bi kira ye oh ni kun be ma no ha gini be ma no life na ne ba be ma boy go o ko na se wono ma mi di fila obe you want say MTN for yenkwa network no papa ujina so o I no make kasa o na se woni dey di ko ma ne particular papa e no oba ma ne o get the problem pa
papa etu tan wani enkura ne nso akọwo omo a ama waso ayese ne nso so omo nso yɛmfa ne yɛtwa to abusuafo. Hello, good afternoon. Afternoon, madam. Bɛmɛ na mpacho mi entie wɛ. Apacho fɛn kwa bra me isa. Mi presi aka. Yo, bra kwa bna fo yɛkɔ. Am so ma ba so pa me ni jemu de bia me frɛ me pe na me nyamo. Oh. Why you lucky? Mi fele me sa blom papa o. Ai. Oye guy na mi say mi na ko ben Obama is going say onko ko me ho ade o di obare na ye fila. Wasa connection no. Wasa connection ni na. Hey, na me so me de ko na me ko bina me bo pa so man bibi o be ka zo ko bla fo ni yesu ba yes o mi na be ma. Oh, wa gu ko bi fo nyina ni mu ase. Oh, ko bla so fo de kempe wa so mo ba we de wa say na shi ni ya mi ya pa. Yeah, that's it. Kafra say Ghana mema din ba ko e trendy ba ko eye Emmanuel ene kwabena. Be ma de ko bi anase ima te say yesi mani hu o ma no mu dwane an say hu ato mu so de wo hu bi pe won ni mpe no yeah awusiafo edamasi o say enen so mota ye chima ede Sompa Nkomo brewo wa wani tu nyame ya adom efiri dwa de ko ma me beba osofu ma me prema ni obeji adwa na ode watu afem akopem ya wada na dia unua ba me so matare hu fiada me da se bebre minim se obeto aso ahwe nyame ya adom a ye besan hia. Beyond the azure blue. Get ready for the most epic spiritual experience of the year, the Mega Gospel Campaign 2025. This life-changing event is brought to you by Takrady Central Church of Christ, with invitation extended to churches of Christ across Sekandi, Takrady Metropolis, and Ghana at large.